Honorable Kennedy Agyapong, woye wagadrini, woye kalaburani, woye dargani, woye dishonest person. What nonsense! What kind of impunity is this? What kind of madness is this? I said the way Messia handles Papa na was in saying that dear Okromano, but the men said them come na betina jina and now cleaning in our I see again saying any party tell. That's why Bema Obianye Bema Jobia, but party any baby to make a satisfy more member. Member a back contributions here in Zika, and they talk as if the whole world is for them. In the side was that means Lessica. More here for promotion to make a sack of Kugroso. Please, who born dog? Mestre say, oh yeah. Ye panyin enti mesre se ade bia asie ye bia no anya de a obi ka no eno no entimi nsew na emom enyia no a wo de beba na ase de be free wo mu beba no eno ena betimi aye problem. Right, abusuafo yema mu nyina akwa aba emfamra Ghana ni TV so mesro ene no first time ana waba hada ana wonya meka family no ho a mesro so be mia subscribe button no so subscribe ene wo nsenifa so no na wo mia so no abe part of the family to be bia tumwa na wanya update wanya message ni bi na watimi abehwede ekoso ewa ha yewura Kennedy akompra kwa Agyapong Kennedy akompra kwa Agyapong berimaba one yewura Kwame Bafo Abronye Bro Regional NPP chairman entawantawa ejabo enafe showa enam panifo wintamu no yaka ho asem de akyerem dada sese ade no eyaye murky kyerɛ sɛ eyaye hu eni yaye nyan esan sɛ brebi a Abronye benya kwan atena TV na radio so bia no na wo to bi emane yewura Kennedy akompra kwa Agyapong Kennedy Agyapong so oyi sɛ oyi ano wo bono mantamu hodom na onkasa biem nanso n'ekitafo nso asoja de gumu a abusua enye asenkuma ese jato Abronye etofo no ano eden oba santimantema no mo a constituency chairman ahodo nkabonko omode abeto dwa sɛ eye adwobrɛw emra na de Kennedy ni Abronye eye no ama thank you to ya mampani adada abedi akire ode ne mpanifo ye no ama abekata so ama thank you to no kura no yenka ho asem o radio ni TV so ni social media biem ya de bia Kennedy oni Abronye ntokwa eno ho asem ena yeka yewura Bernard Entwibosi akochama wontumi da no atombi ose mumia mano obia mia na no shut up obia mia na no obia kana no ntum osre anya sade besi akire no enye asempapa yewura Bernard Entwibosi akochama wontumi nsem okan na wiei yebebo bi amamo ahwe ewo Ghana ni TV so afa yebekọ enkran Save the Judiciary demonstration yakoso minority in parliament led by Yewura Alexander Fenyomakin NPP MPs afiyewura Justin Frimpong-Kodua NPP executives so makamu abom say mampani His Excellency John Dramani Mahama owo ulterior motive bi ye no nti chenchina chia Chief Justice Mahama tokono peso yi ni free ho na ode ono akasa ne de ene bedi ade ulterior motive benya Ghana ni TV so ne ne update bi ekoso demonstration ase no ne nyina ebom ho amane ewo Ghana ni TV so mesew de abaya ne say subscribe me subscribe button no so na wa like no wa share obetimi do comment nso de agu ase be reply na ye de ho enkomo ewo abusua ensemo a yewura Chairman Bernard Entwibosi akochama Wontumi ode aba abonten na okade atodwa se osre yemakwa ma adwebramra no yentie no bi ne ewia constituency chairman ahodo omonso nse omode aba abonten no ne abo na afie ko demonstration yakoso nkran no save the judiciary save the chief justice demonstration no and also yaka ho asem e de akyerem yenhwe yewura Bernard Entwibosi ako chama Wontumi ensem no ebi so mo be yesa no no mo so the bigger picture they say enkabomunti yeah ana omo esoso ehwe ne sa badumfu brampo dan chebrebo ye nyina ye furu ye baako ye didi a ne ye furu party papa say party kasia sesia no Ghana fo nyina hwehwe se eye 2028 epese ye ba power no se duru ba bia niema bi sei no ebetimi yesi na emom anya de yesie no ana huhia na emom de huhia pa ne se I was say again say Ghana for sa unity a na say kabomu a Ghana for no epe no eno emum na was say try say ye de bema wo mo de di kan no I say na no fia dai bibi esi ewo Wontumi ha sei
ɛyɛ minua Abronye na ansa na ayinu ba besie no utie Abronye de no ne ade yɛ na kyerɛ sɛ biribi akwakosi usunwan ama chema Abronye akwakokasa na esanse kasa wo hoyi no ye ko school ni teacher kwiasika sa o ka asem wie a otumi kasa maso ba ako ate aka ba ako se o to anansesem a ankane no nti abra yesu ani nyina na ye mamrewa ne ade no mo kyerɛ ye se de anansesem siti am se adanko na soso watie na wo ye na abra yewura chema Abronye kasa wie ye no aye na ma eno soso ama yewura aye Canada Agyapong soso enso ba bekasa ya ono soso aka no sede ono soso siti a ase esifae eno na amano agina so amana ba beduru mpempenso ayem se na no fiadai ama no bae de me baaya me ba na desremu adesra me sre ye gine se Kennedy woye minua panyi na se woye yenua panyi wo hwe MPP dia omo a so mo kasa ebam ani ade eye yinyina no wo hwe Akufuado ejina ho ye yipa edom tie no Baumia ejina ho pa edom tie no omo de memfa ne se omo ye presidential level ansana wo de abawo ohene Kennedy so uyi Kennedy free ho a me Wontumi so yasoso ye fredom a edom pese omutie ye ansa na Abronye mo so aba na mesre se wo ye panyin enti mesre se ade bia asie ye yibia no anya de a obi ka no eno no entimi nsew na emom enyia no a wo de beba na ase de be free wo mu beba no eno ena betimi aye problem enti ne mesre se wada Roma oye Nyankopon na enim adekro nti a wo ye panyin se me Wontumi wo ye panyin se abro enti de di kan se mepa chew se now no mesrew se ade bia no a asia na se ye yibia no mesre se fache emma no enko from emfamaye sanso ana aye chama Abronye enso so mesrew Ada Roma se ososo ade bia wodwen se yenua panyini eyi ano na no soso anya wode bia soso no mesre se ososo jemu free se ye wo fie se ye wo enuanom panimfo wo fie ni ade a nye da bia no na yenuanom panimfo no omudi bem ebi wo ho a omutimi ka bibi na omudi fopa na soso esanso omuye panyini ni nti no na ye de ache eti mesre se sa bibi wo ho soso na ankoye amfa mawa esanse ye nyina no ye funu baako na ye nyina soso ye namfofo nti no mesre na no meme dantem back na dia wanyini seme ana ba wo soso a mesoso manyini sem enti me dantem a mesre se ayemu mienu nyina no ya obi e wo mu bia no monfanche because yaw no a ewo mu no yaw no ade a yaw no betimi aba ne se so wanhwe ne ya bufuo ba pa de ompesa wo beka no wo beto ne no wakakoka na fe woka wi a brofumu no mamenka ne sei brofumu mamenka ne sei the problem is not the problem but your reactions your reaction will make a problem be a problem and you know said akwaya yawa opese ofa na de bekasa ye no da bema problem aye problem na ba ne say a ade a aya na mehunu pa no ene achitafo ona ondi Canada achi ono a omudi Abronye achi ane ade no so ko social media ne ade ye yi no a aniema ono omudi Canada achi abeka ono omudi Abronye achi abeka ye yi no sabasa pa na ma asem no asa move akwa another level
Anra me general secretary kasa na dwono ofre voter regional chairman anti yamiensa and ya kasa general secretary is worried ehano ade ekoso ye ni nyina ehano nti ye echena Nyankopon boase ya kra ya ise ya sanse me na me ye chairman of chairman na se me ye regional chairman for ni nyina panyeniti no ma free meeting a general secretary be hia yen for say ye betimi ahia na asem we yaka no efia asem kura awa bra asem we say no enko ba bia general secretary is worried. He's thinking about it. Oguswa oye sa thank you to ede amaye nyina no o sa adwen eniema so a ekoso no ene aye ye nyina nti mesre mo mesre se obia wo kasa de ama obi bia oyire ba ma memfa me ho anya example me se me kwa kopre bibi na se ene a me kan yayi so obia wo pese o kasa ma Wontumi na se o pese o kasa ma Wontumi a it must be in our issues na se issue base and a fakasa e fama me anya tibididie because anya MPP ni MPP na anya aya MPP ni NDC enya eniema NDC for kan ya Ghana for expert say kayewura Mahama ni NDC for be ya omuntimi nyaye no eno na Ghana for ehwehwe say wo hwemu a said the cement free ete Ghana eko 135 no what you say eno na Ghana for kan ho asem said the electricity say ye di 15% aka ho a eno na Ghana for kan ho asem ade a Ghana for hwehwe ene say wona ye yi o madi afri adwuma mu no omo beba ohireba me pese me ma for Medasipa for your quick response. Asama Ashanti Regional Chairman Caucus. Ye Kenya ne say MPP a party kese. MPP a party a ye di oma yenim ama mpuntuo ne nkankoro bebre aba ena 2024 aba ye 2 ye Ghana for say yentenase na amanyokuo foforo emra medi oman nanim sankugo no enye enigesem nkugo no enye ade a ewo se ye fa ne tra ebrewei ene yetenase sa amanyokuo na yehwe baabi a ya nye ni ye de Ghana for ama ye hunu se ye ankoye na ye nso ya agi atom ne ye behwa ye nsiesie na ya tenetene niema na afi ye de ahoden foforo asowe akopre tumi 2028 ama Ghana for ewe MPP mu arehemu no o manigye awie peye na minua sabrei sawo hwa party for bi a ope positions ahodo ewo party nim wona ewo pepa se anko beba be di party nanim se flag bearer eno wona chidifo ebi kasaye a wahya ase eka ebi mfa kwam attacks and counter attacks ahodo defamation ene kasetwitwi a emfa baako ye ema ye ntem ahyase bebre obia kwotena radio so TV so a no kasa ase sebe party no de obia penko a ehwo anamon ena sesei dodo no etu eno na Ashanti Regional Chairman yese dabi se yekone saa enyeye baabi a yedroi ye hwehwe baako ye baabi a yedroi ye hwehwe se party ni begina brane ya boaboa dom nyina no a free polling station koka national party adwumayefo MPP members a party ne da wona koma so ene Ghana fo a wo munim se MPP ba bedu o man anim a empuntu ba
enka nkoroba one na wo say ye ma wo ma rehemu kese ese 2028 wo ye nimu yi ye betime de baako ye ene ahoden foforo asan akopre agi tumi de ama MPP enu nti de ye ka ne say ye nuanom party fo a sabre enipa baako bi position a wo pe flag bearer bi obi pese oba bedie enti aye ntokwa kasatwitwie ene sebe kasa emfa baako ye ma ye totoma ne mane ye ho no ye se da bi adwobrɛwo ye mpene so esesa anema no ebekoso ewo party nim ye constituency chairman se ekwa eba beda ye nso efi se ye constituency se ne ye to aba enu nti se ya ama ye kasa ne mu amanyam ya ama ye kasa na anye kasa ye de baako ye ba na ama adwuma no aye den obe kasa etia obi obebu obi animtia woye ni nyina wie na sebe ye kokoto abato ahodo ni wie a na wo frɛ nipa ne sɛ wo mra ma ye nka mom na ye nkoye campaign eba saa na adwuma no aye den enu nti yesrɛ ese eye baako ye ene ye hwehwɛ eye nka bom ene ye hwehwɛ eye dia position ahodo a wo MPP m eye MPP fo ene be di saa positions no MPP fo ene be gina party nanim ahodo akonya ahodo a wo nyina mu na eno enkyerɛ sɛ saa tumi a ye kopeni nti sebe ye ntiti ye ho na ye nkeka keka ye ho ye nwu ye ho anim ase sebe wo chi so obi kasa na nsɛm a wo ka kyerɛ ni nua no aya na ho nte eba saa na de mrasepo ene yaw ahya afoforo mu sesi ayi de yesrɛ obiara sɛ obiara enye na dwobrɛ na yɛndwen ye core values ho osom baako ye any patriotism a ɛda yɛn so no we must rise above factional lines. We must reject selfish ambitions and embrace the collective vision that has brought us this far as a party. Unity is not an option now. It is a necessity for MPP. Enunti yesre obia say yen keka nsɛm a yɛde mpapa mu bɛba yɛn ntam sabe yenni yɛn ho atem yen bubu yɛn ho animtia sɛnea ɛbɛyɛ a obia bɛsɔre na ho ɔden kakra obetime de aboa ama party na san sɔre na yakɔ akɔdi nkunim no yen nyinaa yɛbɛka abom na yɛbɛsɔre akɔ akɔdi nkunim Ashanti Regional Chairman Caucus yasɛm a yɛka nyinaa no enti yɛse sɛ wo kɔpetu maybe wopɛ sɛ wobɛyɛ flag bearer na wo ne wakyidifo mo amma mo num asɛm anyɛ de de baako yɛ ba mo amma mo num nsɛm anyɛ de de nka bom ɛbrɛ yɛ na mo yɛ nneɛma ɛde mpapaamu ɛbɛba party ne mu a yɛn Ashanti Regional Chairman Caucus yɛn taa saa nipa n'akyi na yɛn ma wo kwan kora mpo sɛ bebra yɛ constituencies na bra bɛkasa ɛkyerɛ party fo efiri sɛ wankyerɛ kwampa wa manka bom a yɛhwehwɛ no anwie pɛyɛ ɛno nti yɛsrɛ party fo nyinaa a saa bere ɔpɛ sɛ odi tumi bi wɔ party nim ɛnkanka ɛne wɔn na ɛpɛ sɛ yɛto wɔn so aba ɛma obedi party n'anim sɛ flag bearer sɛ yɛsrɛ wɔn mu ne wɔn akyidifo nkasa na ne nyinaa kasa hodoɔ campaign ahodoɔ any party for wɔn ne wɔn kasa radio so TV so yɛma yɛnum nsɛm no mmerɛ nyam na nye hwam na nye deɛ de baako yɛ ɛne pɛpɛɛpɛ yɛ ɛbɛba yɛ party nim na yɛn nyinaa yɛaka abom na 2028 a ɛni akyiri koraa no yakɔ akɔko agye tumi meda ase bebree nyankopɔn nhyira Yadamasi party. Hana yagada ni demonstration ya basi yakono. Madam Toko ni yenti yakono. Ojo na bi mo yo ni tia. It is about attack on our judiciary. About attack on the institution. It's about Judges for yourself.
I'm going to do so much. Yeah, as I said, I can't. Dear Mahama, pass all you know, what is about to be on there? Dear Mahama, pass all you know, what is about to be on there? Mahama present Twaso as a life president of Ghana. The attack is not only on the judiciary, but on the entire country. The entire country is under attack. Because we can't go to say, first of all, I shall attack us. That is an attack on our democracy. You have to talk about it because I not only MP. That is an attack on our democracy. Ballot papers that is an attack on our democracy. President Mahama, before we are president, I say NDC lawyers and you're ready. That's why we are president. What's up? She said, hey, I just on my left, I just on my right. Many young, she's so beautiful. Est-ce qu'on t'a capable de faire for a fit to vibe? Who is? Petit face, petit smile, petit champagne bail, toi. Elle fait même pas signer un champagne bail. Practitioner of the court, I'm humbly calling on all judges, all judicial service staff, to think deep about tomorrow, not to be too comfortable, because today some government officials are promising judicial service staff and the judges of promotion. So you are comfortable, you don't want to speak up. We will speak up for the sake of prosperity. We will speak up for the sake of prosperity. And then again, we have seen a sudden intimidation of judges. So there's fear. Look at this Kwabena Dubois case, for instance. A judge is transferred, and when somebody is on bail, now the Attorney General is able to say that there are some exceptional circumstances that the person must be remanded, and a judge, a high court judge, decides to say, I'm remanding a state intelligence official, somebody who has committed 20 years of his adult life to serve the state as an intelligence officer, is thrown back to on remand, and a judge sat and said he's granting the wishes of the Attorney General. Really? What is happening? Let's be careful. As a nation, all we have is our democracy. Should things get out of hand, we may not be able to control it. So I'm signaling us as a political class, we need to proceed with caution. All of us. We shouldn't take the power for granted. There is unemployment on the streets. The youth of Ghana need employment. The NDC government itself has already failed in its main promise to the Ghanaian people, 24-hour economy. It was not contained in the SONA. It was not contained in the budget statement. And they are busy with resources to attack the Chief Justice, sacking senior military officers, youth who have been employed in the public service and in SOEs are being asked to go home. We now have two Ghana. The Ghana for the NDC that is in government, and then a Ghana for others who are seen as enemies. This is not a revolution, it's a democracy. So my respected colleague, I am humbly, on behalf of your fellow citizens, present